Avoid that's why ye will Manhyia enye asem ketwa kra na ye kam say abrop so Otumfuo Osei Tutu otoso minu Asanteman odi ni mfinhyia aduonu minu me kire obetena abanwa no so no Akwasidea free ho no edi kai kra we we Manhyia tetenwom kro na wo mo ede nwom kro no ennem a na nanam ahemfu bi a wono eba ye eno no a we so eye broni fita kro ba ye obeta echi na esi gusu a ye hwe ya enya asentotro asamre die ya ba awuram ewo ahemfie ankasa ehonum ena dwumadie yi ekoso ewo ehonum o hwe mampanyifo eze enyum kro na yehin na jese ye wo sontrowa na ye de numtro no edi eto ase a eno enegusu a ekoi enne enti ne etwetwe wuro bebri ena aba be pie dwumadie se obodo woni onyam eba abatai ekire amana ye fepa se de medical kan kamya kwa se eya ye sonko sanse odi ni mfinhyia aduonu minu ewiye no Akwasidea edi kan kra ewo emu no eno no ene se ohwe afade na ewa ase na tese tuntum no encheda eno so sa eya ye sika ene fufuo ena tese edi ehim edi atentwi ewo ahanoma enye asenketo kra ene yie no enche enise oba ahema nana ama koradu ya dom a wotoso nyinu ono nso beba na afiyi no oba be mane ba ade toche mare fi say ni ankasa sonko ena eno no ewo ehwo no mo sabohwe se nti ekofa we di ba ya na no Otumfuo di ni finhyia aduonu mienu ya na unya enti dade a na se ya afi apema ahankono aduokono no ena yede ni ABC akonya so na eforiso bosom no April bosom no ena ese oba ye bedi ade na se wotwe mu afi na mu na ese finhyia aduonu mienu no esia eno no hye sa afa no na yewie yeye ena Akwasidea di kan kra ya hwe sadi Akwasidea tie mu no eya amamre enti no edu on ma ya na nipa efifra manfama eba na wono nso ebehwe ne ekoso yi ayim sense ntwofo nso awodu bubui etini ba ebinu free English eni America memu a ati zera no kra to da wono nso ba na wono nso ba befa de ekoso bubui aha sora abanu nyinya ene adra nyasem petro kra enu tumi ewo mu no samre die opunso na nkasa ena wohwe santra ato a ebe ya ntentemen ye hye men na ntwini di animu ya na ye ono opunso ni nesi okorwe ni obroro no so Otumfuo Osei Tutu wono ena tese woba na waba abetena sia eno no enye asem tutu ye gina na tata opunse okoko na wakwa tena sia na ya to so ayedi amamo osha tunso odre ewi ene na fade no efe papa na kra de da be na fade enyefe ohwe kente na edemusunko kra adachi bia no ebepe eho asem ni aka aya peledi tanse kente no se de yesi anwene no ye de asenso die bi dia tututu no asante ahosuo ni namu e ka asante ahosuo na franka no habammono ena afi yituntumu ena afi sika kokko ewo no ntoma no mu a efura no afi de aye komuade egunu komu no nso no saa santia husuo no edi ehim ebi nso gu ne nsa a eno nso saa ena yenya sika kokko ankasa a egunu komu ne ebi de da ne nsa so a chese enya asenketo a wonom so ena eja ye bodunlumu ehye menya edi nachi e mare vi se oba Manhyia omo mo hye men bo nnom ni ade yi mo nyina na ye mrante e obi mo nyini pa wo mo fie kwa ni mu yi papa a wo nim de e wo twene bonu mu a wo mo bobi e de ji opunso tata edi nachi wo dwumadie ahodo nyina ase samre wa baba bedua enche we kono akwa gina konwa na afi no e basa dia eso bobo no ho na wode na no disem a ene Akwasidea yi owo no wode amayen ewo ahano eno ntino yeguso
ibuso NYANSAPO kasa fanyini so ena wani egusu a waso gusu a nti subscribe like na share na je wadwe nche fatu of my ikom ade die no kwasem ya ha ohun se wode nse bo aba no so firi ekire na se kire so ho ede bema mu debi akwakotena sewi a chese se wo hwe hwe na ho fade na yenhwe yenya Abibirem wum blue no yenya ahabamu green no yenya tuntum black yenya sika kokko gold yellow ene yenya kojan kokko enso ewum ise ohwe na fade na ahosuo no fufuo nso wum white enso ewum colors ahosuo no doso pa nanso se de yesidi anwene ama no aye fe no nso no edam soronko afi ne mpanyimfo adehye nom nananom wonom bema opanyini ade toche ohene no enye asempeto betia edane komu ade no akono yi pa we yeni ntam kwese ose hado kokko bedo yakubu fotu nanso nya efe papa akono yi esom bo papa ewo no ma eno so nya asempeto ebu so ebre na wiedu oba panyi wo fie oba panyi wo Asanteman nufutabra ba manse nyine numa no wonu wotiwe wayese dunsi no so abrefo kwantimpomu nsanso hia manse nyina nana ama kunadu yi adom eno wotutu tata no enyesi boni beka se wo work majestically eno enya asanketo a woba na waba be ma ne ba ade toche amane nua ade toche na afeni atoaso ohima na nteboko tutu tata ono so afade ne akono efeyi ohwe na hene mu papa bi ne nan kukurumuti na se ne nanso ano ne fe egu ahwene num anase egu chacha no mu na ahwe ne komu ade ohwe maami bebia ne mfie aduru enso no ne kada ekura no redie ekura no enne maba wa ikura nya saa redie ni bi ese enya asempto wa hwe no kusu yi ankasa hwe nan ya egu empabuo mu na hwe se de wasi atwa dansinkran no ama na ye fe aye akono ede ne dansinkran na mu nana afia mu fanchame nana ama akora du yi adom eno no mare mfi se ne maame ene nana afia kubi sewa ampen otoso mi ne maame no sanso no pemfo nso maame no ti bo me ye niafo yenso no se ba na mamre mu se di a ne ba ene Otumfuo Osei Tutu ke nana ama akora du yi adom ne ba no nana afia kubi sewa ampen ne ba panyini ene nana ama akora du yi adom ya enye nchen kura ena onini nua ena sese dia Asanteman ikura wo mu woba no aba be man ade tochi e wo hodo nti mo me nhwe an hwe de bekoso odu ne nchen a ya no mu di nkita ho kakra toda daniasa toda eteze ensem a wo mo kan de ne de anaja centrofo ya fidi ni mu ho ne timi afidi ede amam e kwan ne musa enso oni di nkita ho pa boni beka sa wo hwe di ni na no na ahwe won body language no se de redie no esi kasa na ahwe won woni bia no a tim se nkita ho a no odin na akono na eligi wom na wone ne bayi wom hia wom di titiri se obema na adetochi wadu hawie wosi ebie kwam amamre kwan so na ye kire nso ma me aduru ha na afi ebie kwam ema okọ na okochia ne ba enyi asempeto akra eba ne se ye wo sempanyifo sorry edi buo eni die edema ohema preko pe e wo hono wadrewi opem so ni hin ni bodua no e ka kire mo se ya wudura ya na wo mo ye ni eno na mo se na oba hima e to ne nsa ke kansil bi opem so no hin ni bodua no ni ade no wono be ni nko a ene tiasi ewie na busia ye dredi
Titi will be can, Titi will be chere. Tete anan system. Minu meaning in any say, and they yet shy you. Said you, my dear, your fast young to say, your bachelor in Chima, a mamre, any a money. Yes, it's us. Wow, for Nancy. And the co-wale in a soya. So what you want to know, I got a bonny, I've been using in bonny. Yes, yeah, you will. What doctor, any daho. I came to come for you. Said your co-financing did see in a wood. Hey, many one now when you would take when you mamma not see a money I say, your betting conya, near to a Nancy Sano, you are a foot to a sene fatano. What fact, Nadia bought Obra, and not seen it shiamen. Nana Ajua Bajo, Abra meditated a Nancy Sem, Ebro, Medawasi. The touch of the NYANSAPO so and now Akwasidea atoso miensa o afimu na na ewura opim so wotena banya so afie aduonu mienu ni sa ya na woda dan so enam dia be se wiem ti ama ewura atena ase wo brama yi so adom eti samre eye ewura ni fie aduonu mienu ofra banya eyesikadwa no ene na fidida ene fie de oso ba ko na waka bom watena se e wa hanom yi eti samre probi Asante Hene Otumfuo Osei Tutu ababie watena se na ono ane maame na na makwadu yi adom otoso miensa Asantehene so abatena se Asante ahemfo akunini ni oni nti nyina aba samre omoso obi aba na obodum ase na wache ayewura enene maame fefefe amamre ne amane kwaso eni die kwaso ti samre Akwasidea na asia ne yewo samre ya yegusui ti samre Asante amamre ne amane oti fontomfo ma etwegu ya ne nyina ekire Asante amamre ne amane ya yewo ekire sa Asante ye wa de oye samre enyon cross utwegu etire de den yewura abrafo bema na poku ni dia nipa dodo na anim ne azo o nyina eba abechia emrewadwa hene samu santembre bo abechia hemfo no bi toatoaso a mo chia fefefe eni die kwaso amamre ne amane kwaso obi aduru na obonu mu ase achia yura adangomase hene nso na wohwe manim tintinsuei ono so te wonom baafo kantankranchi ono so te atuma hene na atuma hene so na abechia okono samre himfo no nyina obi aba na obonu mu ase na wachia yura fefefe wachia yura fefefe ni die kwanso na wachia samre amamre ni amane na ekoso fefefe Asante ekirese ye wade oyi samre wo hwe se ne ye gusu ami kan ya kente no de ye sika de ne ye fufuo ni nyina de hye ewura ni monyam ewo fie aduonu mienu a wanya no wabanya so ene samre ni fie aduoso ba ko a waka ne nyina bom a watena se na Akwasidea senye no anke ewura anke na bia won tena se samre se de watena se no ni nyina kire Asante amamre ne amane ayewo ekirese Asante ye wade oyi nti samre Akwasidea na ase ya na yegusu wa bibia ekoso wano bibia de dana kwan so abambofo no so yi omadwuma pepepe ekire anidie ene obu a ye de ewo ma yewura ye mia me na nafo Asantehene ono so na abechi a wokono na nafo Asantehene ono na achi a odi achi awufra ne ntoma pepepe a wokono sa anidie kwan so pepepe na ye ko mia mikro mu kwantaka Asantehene so na achi a wokono awufra ne ntoma pepepe na obechi ani wura ono so afra ne ntoma woko ejese bibia koso na naso karama Hene na dabo ati ansa debra ono so na begin yewura nim o chia no samre yewura brafo no omo se
mo big fefe omu ya na naskoro mampo hene so ba kwakotia Asante amamre ni amane kwan so se ni Asante amamre ni amane ni dia e wodi ma yewura no esombu ye ba e kire Asante tumi ayewo na kire sa Asante de muso kokora samre wo hwede ye koso na bibia koso wano so pepe bibia do na kwan so pepe kire utimi se na bibia ye fe Asante e wadi uye Asante e wadi uye pa bibia de na kwan so kama enya agrokra ahofade wo ha yesika ani ufuo wo ha no ma de chia yewura yadoma ya Asantehene na namakodu yadoma tosumi Asantehene asamre ono so te wo fe ndem na ne ho aye fa broso Asante ye wadi oye no bonu mu ase no achia yewura ne ma me kama e kire ne ye wo aye kire Asante ye wadi pa ye wadi oye kire ye wadi oye amre wapaja ne mu sorry na Asantehene na makwadu yadem said America na sorry oko Akwasidea ye ukude ye fofie ye bibia ye ntuma frem ye kasem ye tresa Asante ye wadi oye ntino ene Akwasidea ye opemso ye ofuru sigadwa fie aduonum yenu ene ni fie dioson ba ko a odoma kuma de ache no asase so yi wakabo mu a wotena ase na dai na ade samre na Asantehene na namakwadu yadom wapaje ni mu a samre wasore na chese dwumadie no ya banawie ya ni samre na Asantehene asore minim se enche yewura opimso ono so ebia enche ne maame asore enche ono so ebia obepaje ni mu na akokora opebe bi kakra atena na watoa so agi ahoho ofitiem yewura ye mamoni yo mo apiafo me buru tibrawi ni krawi so Asantehene de se konkro Asantehene bibre ye ma utrin ko buru ye ma utrin ko apiafo oduma kwa so anu nka ho no hirawo o ma nimdie broso o ma onyini nkire o ma hunumu kwatenti ahodi wo mu kwatenti ahodi wo mu amre yewura oduma kwa fa no mu saa na o ma ya na Asantehene na namakwadu yadom so o ma no kwatenti ahodi na o ma nimdie na oni ne ba o mo fa mu Asanteman na Asanteman ye krabehwe se sisi amre wo mu ye hwede Asanteman aye na yewura Otumfuo te wakoso sikadwe ewura sikadwe ewura ye hwe ni ogusu a woya na brade ne ntiase so untimi fa obia to ho untimi fa ohini bia o mai ma to no ho se ni nimdie no edoso pa na soso tisamre yegusu a wa Akwasidea na se asade America na otibrawi ni kawiri so wa sorry Asante amamre efe aye adabanka aye nskuma kwafo no omu dikan adabanka ana omu de ba besne no samre Otumfuo ahenkwafo omu so na edi animu no samre omu na eba no samre bibia de na kwan so pepepe bibia de na kwan so kama samre yewura wapaja ni mu otebra wiri ni krawiri so Asanteman wura Asanteman bribi efe Asante ye wadi oye se abo bi ado so ade a osua preko enti obi esua mamre ne amane a Asantefo ya no osua yo untimi sa ye hu kosua
so ultimi sai ho kosu obia ultimi sai ho kosu obia so church ya na hemfo no assembly ai wadru na nambo ache asada bra asokoro ma pon hene be wo se wa che na one na ikasa aha ogusu ti ahemfo na ogusu church ahemfo na efeyi Yesa Asante wadi oye ai yokobra mahe ono so mahuse obetwem Asante amamre ni amane efebayi ai ni amane koso yewura ba ya o ma Asanteman ni mabanyam opega Asanteman opega sikegwa ama Asanteman ye krabehwe broso yewura oduma ko nsira ananam ka ho ana omomuwa no mo kwatenti ahodi wo mu ai na yehwa afi ase no enani Akwasidea etoso miensa Akwasidea etoso miensa eni ai yewura oto koso wo bedi Akwasidea na amna efefe watuna se ama adintini ekuni ni obi a be chia yewura yewura mobru sika yewura Asanteman yewura wona ga se empura na epu ga se hye amechi yewura mobru yewura ni mu ai yewura mobru wisi mobru to ewa Asamre yewura pemso ma wose wajira ho ane nyonkrofo ni bi ne ono anana no ono mu kasa ai yewura obia ho abotre owodo di mo obia owotemo di mo obia enunti amana bo amana hinie atumpo ahini aye kasepa ayewura emoburu moburu wisi moburu wisi samre sade migusu kana Asantemewura ogusua ani amafo kasa edinkita ho ai yewura moburu wisi Asamre yewura otu atene woko odene ni ature ti ma woko akwatenase ai